ye munya mi dimpa ye nka so fo ho asem papa eni say ebinim kura say o mo pa ba wo nyamsum mu obi o timbusum fie wo ye krombo wo tiwi ase wo hye ni wi wo tinya me sema na ne kon do so obesa kira wo sa kira zo ko nyame fie a e wo kura de bobo from frying pan to fire na no hon enu okohuna mane eti me sraw ken emfani be ni agro me de me kan de bi asem supporto me tawachi awon pabo me de metumi de aboa eye mpaibo protection from enemies won tawo bi na no kura na ere Too much GH. Ghana wahala dwumadie na ebre aso se muni aba ekwesi kaba mede ebeso mo se de dane da ye no ma munim se ade achi bi ayete ensem fofo na se tenti yensuso de ye nyai eche so da biara eda na yesi enkonya se de na che se ensem no de edi atrentwie ewo omemu de di se ye kano eno ena yesi ehu enkonya na ye pene pomesi be na etuo akwakotwere de eda na yensuso ato ye na ye abusuafo so matimi ahye e de amamu nuanom ne madofo no ma wo mo so no wo bia no wo mo ante na wo mo so no wo mahu de ekos no matimi de wo madwenkyerɛ aba ne sa dwumedi na e na kyese ye de ebebe som mo e wo ahase ne de Ghana fo bebre na ani abre a wo mo aso wo mo anu nyina e de gu eye MP for Asin Central Honorable Kennedy Ejapon ni nyina eye se eye alleg se ye nuabe me ye papa ya na se MP enyoma nanka obi eya dane da wo bonachi akutia akache nipa ne se de wo ye ne enye de wo ye ne enye ne kwan so no no wo ye adwuma e wo se wo ye no krogin finchim obi ehu se sei e na wo ye ne numom e na wo mo susu se wo ye ni nyina eye se eya asofofo ye a wo ye na adwen se se obe expose wo eya edifo atrofo wo mo edi nyamedin akata wo manim na susu wo mu ne de enwuma wo mo ye no enye nyame adwuma e na wo mo eye no wo ye na adwen se eye ne na 2 TV the see show na dane da wodi besi honom ebiebie ensem ani so no ebinum ehu ne sese sofo bi ena ne din ebeba na se wo sika wo kokko hunu eye Honorable Kennedy Japan anacha se wo no ekokotue sika ede ema na wo gisika ni bia information na nipa no no na eye Honorable Kennedy Japan mum age na wo de ababa betina eye show no so na wakana nipa na mu na no ho asema bank wo so wakano mum de enem sika wa ba betue ntino na wa jai nipa na asem akwakoda na wo mu enye sika entimi nto anamo emba ne nche ne de wa expose wo mu na mo beka ya eye anas enu abi na wo ya eye Honorable Kennedy Japan babonti na che so wo ponchi den se eye oje adamudie na wa expose eye wo mu entimi ntua wo mu sika no sa ena wo ye ntiam ni kwan se ye de ya adwen koso no sa ena eye Ghana fo esusu se Honorable Kennedy Japan wo no susu wo ye na eno ena che se ama yen ya dwe ho ayante ase ya yesinkonya e wo ho se panyimu anase obi aya ade pen na watu Ghana fofo ana wama Ghana fo adwen aba so se de nipa na yenie na won so wodi wudwumadi esi wo se wo beyi asofo eto na won so wonam sa kwan na so no eden anase den na opese Ghana fo endwen emfa ho ensusu ye ben tirimupo ben adwen ben na wo susu se Ghana fo enya emfa eye wudwumadi a wudie no eho eno ntimato ensa ede afre Apostle Ajiman Prempe oda ye the Bible Church of God 7th day ewa enkakodwe mukaswa ye Tuba Junction ono ena yato ensa ede afren ne bebusa na ensem se ye the Honorable Kennedy Japan Ghana fo binum esusu se wo ye no ye ne kwan so anu no na se ye no krenso se wo ye sa de a ene den ena wo ka ede akire eno enti ebusefo meni we fide ne emfri ha no ye twan ho ba na ba ye the Ghost Watchman ebetwetwe enko yes boa no akwa ba dia ba ye dwumadi yi ya me ba empombo ko die mpom die yankopon dum mpabo me ho ye pa ederade ase mo ya ho ye nyame adom so me ho ye bushafo so ho ye bushafo ho ye
nkopon adom nti woni bi ani ho yeda erade ase apostle Ghana for bi no medin sem bi aba beto ya abonten a ehu bi hia se ye besi enkunya e wo ho na ya hwe no kura ewo mu ebinom susu anase dodo na ho ne se eye honorable Kennedy Japan akompreku waye na adwen se wo expose eye asofo anase difo atrofo na nsusu no ne dwumadi a wo die no odi ne frenchim se wo na wodi ewo mu bie na se wa associate pastor bi edi ewo mu na wo sika na betimi akwa kotua na wo tua edeman dia na wagya mo de ede asi nchen de wo nya sika enkoye no no ni mum ede wodi ababa beto abonten na se wo bi a wayi wo ase wo se wo show ana se wo magana fo hu de ekoso osumase na se wodi sa ye ensembo ya eye ne kwan so anu yo mi da se ami shanso mo sumdue mo dwuman efo nyina no urade nhyehyɛ obi a efize dwuma pa mu di wa ha no enya dwuma ketewa urade mo mo ba na ensim yie wade nyina yi ahwefo nso so edi nhyira edi mo diana 2 March GH fidikasi so mo ni agro emi amunko YouTube na mo nkonkɔhwɛ niema ni nsɛm a ɛkɔ so urade nka mo ɔnom urade sisa obi biara ɔntwɛ obi adin wɔ kwam no me kyerɛ me yere ne me ma ne asafo ma nyinaa urade nhyehyɛ mo mo ban urade mfa mo nsie na ne me nyina nkɔ yie yo me da sepa na asɛm no obisa me no bi de medical ka kyerɛ ho dada sɛ Kennedy Japan de honorable adwuma ɔyɛ no ɛyɛ adwuma papa emu adwuma sini eni akatua adwuma ɔyɛ ndie ele me gidi sɛ Nyankopɔn no fa no so ɛna niema ahunta asɔfo bi no mu ɛyɛ di gu Nyankopɔn ni mu aseɛ no ɔda na di ɔyɛ ade me de me bɔ no ba so ɔnkɔ so nyɛ adwuma no saa na mmom ubisa me sɛ ebinom wɔ ha omu ni sika no mo nsɛm de wɔde aba na de wo sika otumi kotua ma no na wa twene de ɛde awo wa twe asan na kyese ya o ya sure sɛ o jink bribe ono o yesa ni sika bebrebe sana Ghana for e kan Ghana for Ghana de akika allegation allegation alleged ensem bebre hwɛ urade asem akyerɛ me kan dia man Kennedy Japan okay so on tie sa quotation na me asem Revelation chapter 2 verse 10 urade sɛ ensuro amane biara ubehu na honam ade mumu binum bebeku afiase na mbehu na mane kakra na dinukra ekoduru owuom na urade sɛ mema wo nkwa abotiri idi metima kan kyerɛ honorable ne sɛ wo sinbo kete so oni Kristo be nante a onsa na chi enye kuduru o hwɛ ni panim o ni okre no wadanse vilisa titimire mu no o ma gi Kristo di Nyankopɔn asɛm so de no kore no ɛyɛ adwuma no yɛ de nkrante kunkum binom o wurom church history a kyerɛ yɛn sɛ yɛ soja na woyɛ ɔbaa gya kɛseɛ wɔ wurom woyɛ ɔbaa ne yɛatwew ne yɛde wɔ yɛtwaw nufu baako ne mogya ɛba ne yɛde wɔ asɛn gyani hwɛ titimire no mu no persecution ni taa no na mmaa kam mmarima nso yɛ hange wɔ mo ogya n'ani yɛde pia ne yɛde ato gyima mu na bena yɛ kɔkɔkɔkɔkɔ ne yɛde awura yam na pie okyi na mmarima nso kam agyinifoɔ mu dii nokorɛ no kɔyɛ fa so mu de wuyɛ no Paul Empranero wɔ Romanfoɔ hene no wɔkyere Paul de ne to hɔ asogyafoɔ de sekan kɛseɛ paa etwa ne ti
no kura Paul no odi enti okay Peter so the same room ho ye de ne to ye de ne bo asenuam ye bo na asenuam e de ne tiri esi4 man 9 sense bo na asenuam said ye bo Kristo ko si se moja minugu no obu ye because of the truth okay enti o kan kura eni pampe be no kura no u di no kura no kan na u di no frenchim na se nkrofo bi kika se obi etimi di sika brew e ma ne de e ho no wo expose no de a ene ho de tete sa de a mesra ujai okay na sabe nyame ehira wa koduru baabi ya che se usika no na no na wo ka se wayi dan kura wodi a che o girlfriend na bro 30 nti obi num nya de o keka no na se obi num kura de oniska kura so nti so won sika no nyame ama obi ama otumi de ye oye bia na obi de fia bi brew se gika bebrebe no na ba gidi a ene nyame ompe wasem nyame so mi nyini se kai wo ba giska mi de mi mom de mi nyini na nipa so no ye nyini pa ni so kosi 100% because mi nimu wadwene ene mi nim na emo won sam a wo ka no me hunu se nyame wo mu enti du no kura no koduru owuo na enyi obi a bribe se nipa no ye sofo ketwa so ye kese de obi a nka nkire wo mo se obi a ayi oba be pacho wo hunu se wo di bone ebu nipa ko bokro no ekum nipa no ba pa achewa no agya ne de amanaka kai misrawo eno de se eye no kure pa de a se nipa no sofo no wodi sa anyamra sam no de a ene chapa no nsom fanu va mra kwan so na sofo no egunyame enu ase ai Romans chapter 2 verse 23 and 24 awurade aso na Paul so kan ne se wa obi a osi ye nwi ade no uwi ade ye mo krono no wo krono wa osi ye nya bono no wo ye bone na omo na mraton so edi nyankopon anim etwetwe fom ni santi ye se nyankopon din awa amanamam kyerese omo ye mra no kyerese ye nya bone ye mo krono eni ewu ensa ware ni mu ni ade a omo ye di o se de omo yewu ye no omo di nyankopon anim ena etwetwe fom kyerese omo gu nyankopon anim ase ene nyame yi wo fira sa yi wo Ghana ha se o de wo eyi nkofo ni nyina tan mo modi magu ase se de ayi Micah ekan ye no so ayi Micah 2 verse 9 to 11 no ya waka no se wo mu ya de a o mama nyame mra no o ma se no di boni ya ne ma mfata ena ayi awurade se obama wo mani mo guase ananya sa no kan sa na awurade kan se obama wo mani mo guase na ayi wase wo maba ama wo mo wiase obi ahu de omu ye wo ti ase se awurade kan sa asemu acho nearly because 3000 years kuraba wa kan sa no onyame wode no kura na ato wo ena abam amo ye mremu if samne ni nyina divu atrofo ni achechefo atrofo bebiri bai ebe yesa eni yesu yemre the same thing is going on eni ogina wo so awurade be faw eni odo yes ade no because onyankopon hu say de akoso o mamu no de akoso o mamu no eje so onya ni petitiu bia owo abanum ni nsem yakakra owo adwene eni nimdie ni nyansa no de na yadwuma no na urade hwe mu no wo kan no yiwu wo de onimi se nyankopon na yiwu na so mi gi se nyankopon na yiwu eno eniema ekoso no oma wo yiri nyina pie mi ehunu asofo binum wo musu ban because wo di nyame anim ye de etwitwiri fom eti wo se enti ye se nyankopon din de eyo mo ye ni ti ye se nyankopon din wa amanamam wo ti ase ye kese ye mo nyame dimpa ye nkansofo ho asem papa edi se ebinum kura se o mo pa ba wo nyamsom mu
obi o timbusumfie wo ye krombo wo ti wiase wo hye ni wi wo ti nyame sema na ne kwan do so obesa kira wo sa kira zu ko nyame fie a e ho kra de bobo from frying pan to fire na no hon e no ko huna mane eti misraw ken emfani be ni agro me de me kan de bi ya se me supporto me tawachi awo mpabo me de metumi de aboa e ye mpabo protection from enemies won tawo bi na mokura na hayre okay so ene Kristo say obi a second Timothy 3:12 no o so obi a opese odi nyamsom papa obesum nyame yie e wasase so no ye beta no pa ensuro gina pintin nyankokoduro na nyamu gidie na fa ye aduma na wo ye no ma nyankopon ni mu nyam na adi wo se nyame bu ofu ni pa ndi se hwe wi ase akoye. Okay. Nti apostle say no ye no kure se o gisa enwoma we ya nti tirimupo anase den pa na say Ghana for like den o de to Ghana for etirim say ye no kure se wo gisa adamude no na wakata ebinum de so adwen ben na say Ghana for benya e de afa na expose sa e ba bonte no dodo na beje di anase wo mo engine endi ebiem say we say wi ase e wo mu no entwato so e wo ho Ghana for any masam kan Ghana for the wo ye papa said dien wo di no kura said dien ye benya ho asam kan na Kristo kura ye nya no asam kan say ye den ya boni bia no kura wo me na no kura bia nso no e ya den ya intro wo me e ye den ya nsem e ba na ye den ya no kura bi be wo ba bi entro nso be wo ba bi nipa no ntimi nka se wo twa ntro no kwa akosi ye den ya no kura bi be wo enti say ye no kura mpa se wo je ye adamude kata ebinum de so adwen be na ode e to Ghana for ye tirim woni say Yesu kura mpo no wa tamfo Yesu kura no wa tamfo the obey bia enipa be kan ho ase but forget about enema eni se onipa be kan gu so fi ade a wo ye no nukure mu dia koso na ye e mind the obi be gina ba bia aka kire aka to so forget that enti na me ka say bribe na o mi say bi say wo jian no akata bi mu dia so no opie bi mu dia so no eno dia say honorable say wo ye sa de ne dia ene dia me se ujai okay so ene dia se ujai because esa na so afu munyame no na so aduma wa enwie peye na kwa ese sebe kutre bini okay tum no de fita atua no wo ti ase eno sa no enye yankopon pe de yankopon hwehwe wo mu a ye di no kore enti obi kan asem ato so a eman asem a wo kan na de dia wo ye no ye la no bi se mi tie no o kasa o kasa kama so wo kra no obewu a emfa no ho so bi se obewu obi se ne ma yare ombewu no ni ade na ayi no se na me nkwa na mbewu me nkwa na se me wu a me nkwa na bewu ye nsani pa na ye friend be ma nya be ma ne de okoti be kan ade o be ma ne de o kan kore ye kan se be ma de o kan kore na no kore na o kan o dem pepepe ya won sura kiri won sura ni mu won fa obi asam nye hu enti o kan kore na on suro won nyina mpintin na asofo no o mu gu awurade ani mu ase na bible aka se ye di nyankopɔ ani mu twitwiri fom okay se nyame adwuma kora no wo ma sai na wi wona wo ka so ye sofo ha ye we sa be ga kra na sa no ye onu so sa we mi kai sa no obi so be ka so mu nya no onu se nya sa no be ye we aba ni se no asa nwanwa wanya sika na busu an kono so ke kan kwase asam unu Ghana fo ni masam kan obi be kan kra tsen de make so okay apostle yen share anas started say wo ye ni djuma wo ye expose ajaje for lawyer for moji ademude se no obi e hu ni say anas de wo ye okay anas de wo ye genuine o obiebie ni o mani so ba ye kire ni ye be hu say de na wo ye nyina no wo gisika enti wona bo Canada Japan so no wo so te he hu ni say de wo ye nyina ye genuine we ye say na enti wo ko say no kro say wo ko gisika esusu so ben pa na de be bre wo mo mu je ne nsem edi ye afoforo no hu se ebe ma wo mo ehun se ensem a eba abontin enyina no na chese wo mo anya sika 20 na ma ne kan sa ensem no hu se brai wo hu efranyans afo ani
Okay. So yesika. Oh, already can Micah 3 verse 11 to 12 no. Was it or can o man mu asem. Was it emu atire eji ademude ebu aten. Na emu asofo eji akatua kyerɛkyerɛ. Na emu adifo eji sika ehye nkom. No mu nyina twa awurade ka se oni bi amaye so. Hwɛ sika wan hwe ya ebe sɛ nkwagie. Ebe ma nkwagie abɔ. Okay. Ti awurade mransam du mu no. O se emo woni mrade. Eno no rikato. Thou shall not covet. Emo woni mrade o yonko yere. O yonko emoa. Omonko ana bribiara eye o yonko dia. Sabe a sports minister that the verse ko si nantachi. Enya bribe. Ena message na dwuma ball no. No kre. Ena wanyine no ho ampa so ansa kira na dwene ye no heaven so be say dey. Ebobo no. Sam. Say o jeje bribe a e kro no. Okay. E sikani bi de. Okay. Yankopɔ mra no. Obuso. Endi say etisade a na wo so sakra wa dwene. Okay. Na usum nyame. Eni nyame de bɔne ni nyina be kyew. No anya nkwaje. Hebrews 13:5 was mo masikani bre emma mabura bom. No nipa bia pene de wo so. Awurade se mia ma kese mi nyawo na me mpa wo da. So endi announce de ya wo kan. Announce. Adwuma no wo ya no me de mi huni. Na me ntin se ogege bribe wo ye nipa. Na tiri betima dane. Amo age bribe. Enti na se won obo Canada Japan no so ye nipa na adwun betimi ada na won so age bribe. En se na me kan se. Ya me kan se. Okay. Me de se mi huni. Na manfo na kan social media. So ti ase. Onipa ye nipa. Okay. Obi obetere wiase we mo wanye bone da. Any Jesus Christ. Okay. Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Was it onipa tiri ni bie ni ho a wote asase so a. Wo ye papa no nsa anye bone. Bone no so yo bone ni yo. Say last me catch you say bone obi o kowo, bone mi o kowo. So ti ase. You were unintentional sins. So, edi kana Japan no, se bra bankofo de igunu se o je ebinum no aka binum o ma aka o mo de ahye obi nso awanye no oye enu minim nipa na eka gunu so se no kro enya no kro oni ne Nyankopon ko a enenim anansi de se ya no kro se enya no kro oni Nyankopon ko a enko anenim na mu me ma device ne se okay ayi anansi sa no ya wonyai enya so obakwa bo nsam gem a jump straight and you know no careful. Can in Japan, honorable, also some person, when yes, I am so dear, on to Yai, on second, and yes, sir, over couple in some a jump straight. Okay. And to me, I advance some name more. Yes. Okay. Now, and announcing that you may be annoying, a human, a very good, a man for and penny for binum, a top asa. Wama ebinum ya na yesi o yes anu ma binum adwuma gu wama obi adwuma sei say nante ti sei ono ya yi ni firi ni post no so ama say wakotena fie enim de ho ye obi so ogu na adwuma wa say no ogu na anim ase eno kura de wo ka wo yi no kura tu ga sa be be na be ya be ka say wo bo ni pachi wonu ma adwuma obi anu oduane abo no pe obi o te adwuma wo wie sika wo wie cement ayi construction work omu ya obi akoto abre no wonye ni sika akoto cement iron rods and adoa any ehun kika ho blocks no obi nso wie bi tondi contractor no wo ye adwuma no ebi ese cement no ye be se 300 go a no afemu be se 50 no akoto di ahye no bobu whereby wo no contractor no eviewura no otua oka wo na ko contract na ni yema nso wo de ye adwuma no wo sa sesa nso akoto di wo ya bo ana se wo ye nipa Sani pa we say. Nasa if you run a china, so didn't go to. Okay. When sani mani yan van chow. Obo na we are on van chow or this on here. O cock
ni fie ko panic chow na say ono a opene so obeja wa no eja so because what bokro no who say sani manyema bebre ekoso metini kura ene wo gigi kasika da ba di twi no tete bi hye ni botom na ya ase ho o secret moto bi da ho no a o di sika wurawuram ne ejide bia na driver no isesi no benya kwa do beto de ne die na ayedene meti na fa ni nyina you see when we nyina ekoso ene ma o ma no nkonanim okay e uko abemu so de ne mpanfo de bobo ene me kasa me kana de bechi bribe enye obi aye bi pen ase ade nyame mufu yi o panishes ankrofo ni nyina wa asemo nyame kan enti yase ehwe yi okay enti apostle ye di yensem no esie no se enhwehwemu ekoso na enwoma ebe da abontin ebe da edwa so se ye de na Ghana fo esusu de na wo mo dwen ana de na wo mo allegations o mo de to ye wo no bo Canada Japan so no ye no kra wujiri se ana se wo ye se emra no ensusu ene ni bedi ana se ye hwehwemu no ewie se hwehwemu ekoso se allegations abenta ye de yempanifo be ye hwehwemu na se ekoso na ebepie mu se ampam se asofo binum ekọ ne nchen kokopa acha otu esika ema woyi wo mu din free list a wode eba no mu a ehu behia se mpanifo nso so ede emra no ebedi no ana oh say no one is above the law okay so there was a person who was a question no even excuse me to say His Excellency President Nana Akufo-Addo is not above the law. Okay. Onyankopon no pay mu kra, he is not above his law. Or the law no dey aduma. O just here. Endi onipa biara obetom rade de. Why boni etia o man. Because 1 John 3 verse 4. I would rather say obiara oye boni no, oye de tomra. The boni ene maraton. Ye gazo obiara boni amra bi o honti. Ene nipa na akofum. Ene man ye boni. E de amra ni hon ma boni nya dwuma. Okay. What you say? Why there is no law, there is no transgression. Okay. Romans 4:15 na kasa asam no. Ba bi amra ni no nipa ntomra. Na ba bi amra wo no nipa tomra no aye boni. What you say? Enti onu omuru mra so mimiti e me muru mra so so muru mra so ene no nipa tumi aburu mra so wotumi muru mra so what you say? We go 1 Corinthians 15 verse 56 na was owuo enu owuo enu e wo here na owuo ye ene boni na boni tumi ene mra okay eto obi aye boni bia no de tumi eye mra emra ene tumi ti emra wo wiase eto obi obedi mra so se Ghana ha ye mpanifo de mra ye adwuma enka aban da NDC fo wo mo obedi ema no so ma we ba no enke bebere egum yes enye den ebinum di sika ebinum fo akoti kwan so eba o man no kro ho president minim se wo be ko 4 years time you know this am na be to kwa me check wo di ado no won kai tamo na ndisi wo jeje free wo no ya o mampani da akofo ba ye no se wo be kai a wo di ndisi fo anu mo time no wo mo ohihwe o mo nsem no ebinum kokot emya emra no ni wo mu di emra no wo mu di ye no mo ko da fiase sani obu man okay do ba ye gogwa bia mo chiri nkotum wa bumra so wa senyo wa se Ghana japade wa seno wa fa ani ni fie bodi edi esisi adan to toka woni ati de wo mo ye ya na ya me kaya he obu hon ma wo ye abamu nipa ni o sebu ha o de odi tuto duane ye de ne gu Ghana commercial other banks no discount kokoto Germany obi America no sebu obi European countries mba ko UK mu ne ade ene obi account foreign account enti abrofo no hu se before Ghana for Africa ya discover be trouble chire ho whereby ya o man no bre o man no nipa e bre musimu ni ska mo gba be jebuse sika boom na abrofo de amam so mo fan ko development wo mo tiwa no mu aban mu nipa ni bia sa ba be bi account no discover be to ho are they wise? No. Are they wise? Nyansa be no. Won. Eze edufuru pe
pese men kumnya enibre na tete na wo ho no eno na wo Yesu Kristo kura asofo mpanimfo ene o man mu mpanimfo ene gisika me kuku mami kan se bi nkyiraw me pa cho hwe o man mu mpanimfo ene asofo mpanimfo Matthew 26 verse 1 to 3 sika ni bile ya omo eje sika omo ji yenti ene ye me ekum Yesu enie bomodi ne tie awurade asemi no se e ba se Yesu wie nsem yi nyina aka no o se nesuafo no se aka na anu ne twam da no adu na obe yi onipa ba no ama se won kobo na se nuem ena asofo empanimfo tio ebeka kakabe Yesu yabo na se nuem ntam no se na aka 2 days ena asofo empanimfo ene omanum mu mpanimfo ko hia osofo pani a wo frɛ no Kefa abanu na wotu agyina sɛ wonam nyansa so ɛbɛkyere Yesu akunu nanso wɔkan sɛ ɛnyɛ afahye no mu na sakasaka ama ɔman no mu verse 14 ne sɛ ɛna dumienu mu baako a wɔfrɛ no Judas Iscariot call asofo mpanimfo no nkyɛn sɛ ɛdeɛn ɛna mobɔma me na mayi no ahyɛ mo nsa na wɔkari enwetabran aduasa ɛde maa no na afiri ya no so no ɔhwehwɛ sɛ sɛdeɛ obenya no ho kwan na wɔyi nama hwɛ bribe sika ɛna kum Christ okay yes sika mu tuama no mu tuama no kokko yɛ sɛ kɛ sika na no so fa ways ya wɔso no ano asofo mpanimfo ɛna ɔman no mpanimfo atitiri no ɔbɔ ɔman no mu no wɔn na yɛ saa de no etu wo pɛ wɔn ekum Yesu a ɛyɛ asofo mpanimfo ɛne ɔman no mu mpanimfo ɛne kum Yesu ɛnyɛ Israelfo no pɛsɛ mmeranteɛ no mabawa mpanimfo no ɛna soma me yɛkukum no because wo yɛ sɔfo pani obi nso yɛ sɔfo adedi na okuku no Yesu ba sɛ kyerɛkyerɛ ni wo so wɔ asase sɛ ɔsɔfo kyerɛkyerɛ ni a wo kyerɛ kwampa no adedi na ɔno deɛ mo bɔ no ho po akɔhyia sɔfo pani ne fie sɛ mo fa nyansa kwan bi so na mo kyerɛ ku no ampaniampa na asɔfo no no ɔman mu mpanimfo no mo yɛ saa de ne yakunu edi besi nɛ asɔfo mpanimfo no ebi ne na ebi na busabusa last bi no so ɔman no bribe ne nsɛm a mo keka wesi sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo nya animonyam so ɛwɔ nipa nim wo ka John 12 verse 43 na wo se ɔmo pɛ nipa nim animonyam ɛsene Nyankopɔn animonyam so ti ase enti sika no a nipa gyegye no bribe na ɔmo tuatua no ɛno na ɛsɛ adeɛ wɔ man mu enti me sɛ ka na de yapɔn sɛ obi de sika bi abrɛ na ma ɔnye okay na de nyame de ama no wo hyerɛ na wie okay akase obedi no korɛ okay wo so ni Nyankopɔn yie na ɔmana ni mbere sika bia wo bia nkyɛn anya sɛ obɛkɔ bu nsɛm gye abusuafo wei ene eye ensem a yem papa Apostle Agyemang Prempeh wode etu edwa ede ama eye honorable Kennedy Japan ene ehwo eye allegations a yede etu ne so no hu ni se ye no kra pa de a ene won hwe ne hu eyie because de nyame de ama no na wo se wo ma nani eso ewo ho abusuafo man kotie eye Apostle number no na yemfa eye dwumadie no ensi yo Apostle Agyemang Prempeh me number ni 0544 262614 0544 262614 020 70 200 11 020 70 211 Midamasi abusuafo aha ena brebe ma yakwan ama yede dwumadie no asie munuaba akwasikapa ena motimini eyetumaji e subscribe na share from abusuafo so wonye ya ebiem so like your videos no follow your Instagram page @tumagh_ na emrepone edmadwenche ebetu ejadasene yebesane hia makram.